asase yɛ wo dea bɔmpaeɛ na wase bebree sɛ owurade woyɛ deɛ wɔwɔpɛ biara bie no owurade wɔyɛ a ɛntena nkasa woyɛ deɛ tene nkurɔfoɔ no yɛ wɔn nsɛm ɛba a awurade ɛyɛ aduane a yɛdi ankasa ɛhyia mu ɔwɔ wo din mu ɛnim sɛ mmerɛ a ɛwɔ n'ase ne sɛ ɔnko a ɔyɛ wɔ n'ase sɛ mma yi wɔkɔ so ada wɔ ɔhemta nsɛm ɛne wakora nyinaa di akyerɛ deɛ ɛyɛ a awurade bɛtumi de yɛn aba wɔ nkyɛn na deɛ ɛbɛ wɔ ahenni ankasa mu bia awurade ɛntene ɛwɔ w'anim nso ɛnim sɛ wobɛsiesie bɛkyerɛkyerɛ wakwan ne wahyɛdeɛ nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnkurɔfoɔ bɛtumi ayɛ pɛ na yɛbɛtumi ayɛ nam ɛwɔ awie pere mu kyerɛkyerɛ biara no agyiyie biara awurade ɛbɛ biara no wankasa wobɛbie nkɔɔfoɔ ni na nkɔɔfoɔ atumi ate aseɛ ɛda wase wɔ wo din mu amen hallelujah ɛda nyankopɔn ase ɛme sɛ yɛtaa ka biribi sɛ bia Jerusalem asɛmpa anaa biribi ɛde saa ɛme sɛ adeɛ a yɛka ho asɛm bebree sɛ onyankopɔn ɛbɛma obi aba sɛ wiase no ɛrekɔ na wieɛ a na sɛ mmerɛ a biribiara nyame ayɛhyehyɛ ho nkɔm anaa biribiara no a yɛatwerɛ ho asɛm de ato obiara biribiara ɛhyɛ ma wie a na afei gya sɛ awurade no ankasa yɛde bɛn ɛba na ɛna ɛdi kan aka sɛ ɔwɔ ma obi yɛdi kan aba na afei wabɛda nipa no a ɔreba no ankasa adi onyankopɔn abɛsoma obi ama no aba na afei wabɛda nipa no a ɔreba no ankasa adi ɛno yɛtaa fɛ no forerunner sɛ forerunner obi a odi obi anim kɔsiesie baabi ma no ansa na ebi a waba ɛvanse bi abɛsɛ mu nya mfa to ho bi a sɛ nsuo koraa bɛtɔ a mframa no ne vanse bi a ayerɛ mo nneɛma no edi kaa nankasa no ɛna ɛdi nsuo no yɛ dɛ bɛn ɛba na esoo sɛ nsuo ɛba bɛtɔ ankasa saa na forerunner nso deɛ n'akyiɛ obi a odi nyankopɔn anim na wabɛsiesie nyame ne kwae ansa na onyankopɔn no ɔyɛ ɔhene nankasa yɛ dɛ bɛn aba ɛdi yɛ taa fɛ no forerunner na ɛno na deɛ a bɛsɛ me ne mo ɛnɛ yɛde ndwene ho na afei tumi ɛkɔ so a yɛnwie ne nɛ ɛdɔɔso bebree na ɛbɛbɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa yɛ nkyɛ sɛ obi bɛba ansa ɛti ase nyankopɔn ma obi ba ansa na atemmuda no ayɛ dɛ bɛn aba na ɛwɔ sɛ yɛnya firi firi kronkron mu na deɛ fa nipa a ɔbɛba na afei ɔba bɛgya onyankopɔn a ɔreba nankasa die nankasa no nso no ɛnyɛ kɔkoa mu asɛm ɛna ɛnyɛ ɔman baako bi mu asɛm ɛna ɛnyɛ vanse bi a akɔyɛ sɛ abusua mu asɛm anaa ebi a ekuo bi anaasɛ bi a vanse bi a ekuro bi mu asɛm ankasa but ɛbɛyɛ wiase santene nyinaa asɛm wa adeɛ biara no a kyerɛ sɛ yɛatwerɛ ho nkɔm ato a na sɛ adeɛ bi yɛatwerɛ ho asɛm ato biara no biribi a yɛana ɛsisi wɔ wiase wei mu biara a ɛfa wiase wei ho no yɛana ɛyɛ involve wɔ wiase ho nyɛ sɛ deɛ ako ɛno ne nneɛma bebree no ankasa no sɛ biribi a ɛsi a kyerɛ sɛ ɛsi wɔ wiaseɛ na bi a ɛyɛ ɛfɛte wɔ wiase na sɛ bi akɔyɛ sɛ biribi a ɛbɛ wiase a kyerɛ sɛ obiara te na obiara hunu sɛ bi a yaredɔm bi a anaa abansɛ bi a ɛko bi a anaa bɛgyɛ sɛ biribi a ɛbɛ biara no ɔgyɛ sɛ ɛsi wɔ wiase wɔ mu biara no yɛna ataa no so ɛnya ho asɛm wɔ Bible ankasa mu amen ɛna ɛbɛ sɛ ɛnɛma ɛka ɛho asɛm ankasa onyankopɔn adi kan aba wiase na edi kan onyankopɔn ɔdi kan aba wiase ɔbaa te sɛ odwan na ɔbɛba no ɔmaa Yohane Suboni baa ne yɛatwerɛ no ho asɛm ɛwɔ Bible mu ɔbaa na ɛwɔ no ankasa na ne asɛm baa ne nkyɛn na nyankopɔn ɛda nneɛma bi a ɛbɛkɔ soɔ anaa nneɛma bi a ɛbɛsisie adi kyerɛ no na afei ɔde no bɛkyerɛ Israel ɔbɔɔ Yesu ɔbɔɔ Mesaia na yɛka ne ho asɛm ato wɔn sɛ ɔreba ne ho dawuro ɛnyɛ John na ɛbɛka Mesaia ne ho asɛm na Mesaia na ɛnyɛ ɔnyɛ hintasɛm ma nipa na ayadeɛ nipa nim sɛ Mesaia bɛba ɛwɔ Israel na mbɛsoma ɔgyefoɔ bi aba Israel ɔna ɔba bɛgye Israel na afei wɔyi Israelfoɔ bi wɔn ha ɔno ɔmama ne yankasa mu ne yɛfɛ ne Mesaia anaa de oname asra no a na adiyifoɔ no tete nkɔmhyɛfoɔ no aka ne ho asɛm na mmara no ne adiyifoɔ no nyinaa bɛpem John so John ne onipa John ne odiyifoɔ a otwa to ɔbaeɛ a obiara ma bi ewu ɛna Yesu no ayɛ dɛ bɛɛ ɛbaeɛ John ne ka ne ho asɛm kyerɛ nipa ko a ɔyɛ ansa na owura no ankasa yɛ dɛ bɛɛ opie na ɛno yɛwɔ saa ebi ɛwɔ Bible mu hallelujah yɛwɔ saa ebi ɛwɔ Bible mu John ameka ne ho asɛm no John ɔnte sɛ Moses John ɔnte sɛ Elijah anaasɛ ɔnte sɛ Abraham no ankasa ɔyɛ nipa a yɛatwerɛ ne ho asɛm ayɛ dɛ bɛɛ ɛda hɔ na yɛnim ne yɛfa ne ho asɛm ɛkenkan ankasa na nyɛ ne botaa ne sɛ ɔba
ama nipa hu sɛ Messiah no ebi a ɔbɛba anya saa nemum sɛ Messiah no yɛ deɛ bɛyɛ ɔba nipa brɛ nankasa adu saa na ewiase awie bere mu nso na teɛ Awurade Yesu ɔbaeɛ no ɔmɛma nkɔmhyɛ bebree na ɔka sɛ ɔbɛsa ba bɛbu wiase atɛn pa bebree no ara ba bɛka no ho asɛm wɔ wiase wei mu yɛka no ho asɛm pa ɛnyɛ yɛn ne nipa a yɛka no ho asɛm ɛnyɛ John ne nipa a ɔka Messiah no ho asɛm Jeremia ka no ho asɛm Isaiah ka no ho asɛm Moses ka no ho asɛm ɔmo nyinaa ka no ho asɛm ankasa ba John obi a ɔbɛka no ho asɛm twa atoɔ John obi a ne ba brɛ no so yɛ no tam na wɔ sɛ Awurade ne ba na ɔbɛgye nipa efi wɔn ha ɔne wɔn ma ne mu ne brɛ no duru yɛ nankasa no John bie ɛne yɛ fɛ ne sɛ pɔra na ɔne ɔba a obi ma bio ɛna Awurade aba adiifoɔ ne hu na nisuadeɛ mu nkɔmhyɛfoɔ no Nyame de kyerɛ wɔn ɛwɔ daeɛso mu Nyame de kyerɛ nkɔmhyɛfoɔ no ɛwɔ fan sɛ bi nisuade hunu mu ɛma wɔn wɔn sɛ obi bɛba nsa na Messiah na yɛ deɛ bɛyɛ aba ti John baeɛ no ɔba bɛkele mu yɛ sɛ ɛyɛ ne ho asɛm ne yɛatwerɛ ɛwɔ Bible mu Nyame ka kyerɛ no na Nyame ma ne hu sɛ ne ho asɛm na nkɔmhyɛni Isaiah kaeɛ na ɔkae ɔma ne tee sɛ me ne ɛne a ɛteɛ mu wɔ serɛ so no ɛyɛ mea me ho asɛm ɛna yɛtwerɛ yɛn ankasa me na Nyankopɔn ɛde me ho asɛm ɛma odiyifoɔ no ɛna odiyifoɔ no yɛ dɛ bɛyɛ ɛkaeɛ ɛyɛ me nea do na time a odiyifoɔ Isaiah ka asɛm na ɛyɛ prophetic voice sɛ obi ni bi ani bi ateɛ mu sɛ Awurade ba saa ɛne ne deɛ na obiara nim ɛne kora na ɛteɛ ma ne nim sɛ ɛyɛ odiyifoɔ bi ne na yɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛteɛ mu ti John baeɛ no nso no wɔsɛ ɛyɛ ɔno ne ho asɛm na yɛ dɛ bɛyɛ yɛtwerɛ yɛ amen ɛno ne yɛfɛ ne sɛ ɛno ne yɛfɛ Nyame asɛm na ne sɛ bi a John wɔnya vision bi anaa bi a John adasonayɛ bi na ɔka na da yɛ so ankasa but ne ho asɛm ɛwɔ twerɛ kronkron mu Nyame na ɛsoma no ankasa Nyame ɔbaeɛ no ankasa ebinom anhu no ebinom nso hu no ɛka sɛ ɔmo anhu no ɔmo anhu nipa ko a wɔyɛ ebinom pa ne sɛ wɔyɛ nipa ankasa but ebinom hu sɛ daabi Nyame na soma Nyame nkyɛn na baeɛ tinsɛ bi a ɔka bi a de Nyankopɔn nkyɛn saa na awie bere mu nso ɔbɛyɛ amen okay yɛdi kan mo yɛdi kan ho nsɛ Awurade a yɛka na ho asɛm no ankasa no ne da no ɛbɛba mpofirem monim saa adeɛ Awurade Yesu ɔmba mpofirem but bɛka sɛ ɔmba mpofirem mu a sɛ ɔmfu yɛ mu but ɛba mpofirem ɛbɛfu wɔn a ɔmo nsiesie ɔmo ankasa mu sɛ wɔasiesie wɔn ho o nsiesie wɔn ho o nipa da no deɛ obiara nim ankasa te aseɛ sɛ bi a yɛyɛ ahoboa na bi a yɛso Nyame na nkyerɛ sɛ yɛnim dɛ Awurade bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛba yɛnim so wɔ ɔba deɛ na mmom ɛda a wɔde ba no deɛ ɛne ɛdɔnko deɛ obiara nyɛ dɛ bɛyɛ obiara nim ankasa ɛne ɛyɛ hintasɛm Onyankopɔn nko a na ahyɛ to ɛwɔ no a ne tumi mu ɔno nko a ne nim ɛda a ɔbɛba apart from him na obiara ne hɔ a Nyame ɛde bɛkyerɛ no sɛ bi a da sei anaa da sei ne ne ho abɔfoɔ na ɔmo Nyame wɔ soro koraa na obiara nim sɛ bi a ɛda sei ne Awurade bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛba na ɛdi kan mo wie Bible na hwɛ adeɛ ansa ne akɔ so Matthew 24 42 enti mo nwɛn ebire sɛ mo nim da anaa dɔnko a mo wura bɛba amen ɛdi kan no Awurade se ɛda pɔten ɔde ɔba ne deɛ obiara ni hɔ a ɔyɛ dɛ bɛyɛ onim na deɛ wɔsɛ Nyame bɛ bi ayɛ biara no sɛ ɔbɛhwɛ kwan yɛ biara ɔhwɛ kwan yɛ biara kyerɛ sɛ ɔno ara deɛ nim sɛ ɔbɛba yɛwɔ ne ba ne ho anidasoɔ na yɛhwɛ no kwan ankasa by the time ɔde ba sɛ bia wɔkyena anaa de kyea deɛ obiara nim na ɔbɛpere soro na aba Awurade ɔbɛpere soro ɛna aba ankasa ɔmma kɔkoa mu ɔmma baabi a obiara hu no ankasa ɔbɛpie a zorobɛnto bɛbom ɛwɔ wiase mu obiara bɛte Ghanafoɔ bɛte Americans bɛte Russians obiara ɔwɔ asase wɔ so biara bɛte sɛ apɛ deɛ Awurade wɔ ɔba because nipa bere no so a yɛbɛka ho asɛm akyerɛ nipa ansa na aba yɛbɛdi ɛdanse akyerɛ ɔmo sɛ Awurade ba na ade yɛdi kan a ɔba ɛbɛyɛ nie ɔmo aso bɛte obiara aso bɛte ɔmo nyi ntom sɛ deɛ yɛka ne yɛ nokorɛ deɛ but ɛbɛba esi a ɔno mo sɛ deɛ yɛka yɛ no ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ nokorɛ hallelujah ɛnti sɛ yɛsiesie hɔ sɛ bɛka sɛ yɛsiesie hɔ akyerɛ sɛ yɛni sum mu obi a wɔsiesie no obi ɔni sum mu but deɛ ɔsum mu biara deɛ ɔsiesie no hɔ obi bɔ brɛ biara sɛ ɔno awa paa na sɛ ɔde Yesu di a sɛ gyidie no yɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ kwa ɛyɛ hu nankasa na ade baako a yɛhu no sɛ Awurade da nankasa no nso no ɛbɛyɛ ɛda bi a ɛhu ɛyɛ dakaseɛ yɛ sɛ ɛyɛ dakaseɛ ma Nyame
na ɛbɛyɛ dakanseɛ nso ama wiase ɛna ɛyɛ ɛda bi nso a kyɛ sɛ ɛnhu yie kyɛ sɛ ɛda bi a ebi ma ada wɔ wiase mu ankasa because ɔhene no amu ankasa ɔba na ɛda no nso de anigyeɛ kɛseɛ ɛbɛba ne binom apɛmu da no a yɛka ho asɛm no ɛbɛyɛ anigyeɛ kɛseɛ kyɛ sɛ ɛda no ɛyɛ sumdeɛ nanso han ka ho ɛda no ɛyɛ sum ɛda no ɛnwono ankasa ɛda no yɛ dakanseɛ ɛbɛyɛ da bi a ɛnhu ankasa nanso ɛda no ankasa no ɛde anigyeɛ kɛseɛ bɛyɛ ɛbɛba na ɛda no nso ɛde awerɛhoɔ kɛseɛ bebree no a ɛbɛba obi a wɔnsiesie no bi a ɛbɛyɛ ɛda bi a ɛde sɛ ɛbɛyɛ ahohia kɛseɛ ama wɔn a ɛte asase soɔ saa na nkɔmhyɛfoɔ no ɛkaeɛ na adiifoɔ no nso ɛde ka akyerɛ ato wɔn sɛ ebinom asiesie wɔn akɔdum taamo a awurade na ɔbɛba na sɛ ebinom asiesie wɔn na ebinom nso nsiesie wɔn hu saa na mɛni nyinaa asie sɛ ebinom asiesie wɔn akɔdum taamo a awurade bɛba na ebinom nso nsiesie wɔn ankasa ho ɔmmɛte nipa no ho asɛmɔdeɛ ba deɛ ɔmo yɛ awurade bɛte wɔn nkwa na ɔmo nya ankasa ebinom nso ate nipa no ho asɛm ba deɛ ɔmo yɛ ɔmbɛnya nkwa no ankasa no ɔmo nso ɛbɛyɛ ankasa onyankopɔn ehu wɔn nyinaa asie onyankopɔn no a wɔyɛ nya wɔn ma ewiase wɔ mu ankasa no na wɔnim sama wɔn popo a wɔwɔ pa no maame nya nware yɛ ne nya wɔn ankasa no na onyankopɔn onim wɔn ankasa na wɔnim nipa ko wɔn ba wɔwɔ onim papa ne wɔn maame ankasa biribiara yi nkyɛn a onim biribiara na onyankopɔn na onim biribiara ankasa onim sɛ onyankopɔn no wɔde kama nkɔmhyɛfoɔ no akyerɛ atoɔ sɛ nipa no brɛ so a ebinom ayɛ ahoboa ebinom nso nyɛ deɛ bɛyɛ ahoboa ankasa hallelujah na adeɛ baako a yɛdi kan ho no sɛ nyame bɛma obi aba na afei ɔba na afei wɔn a ayɛ ahoboa no ɛwɔ ɔba ɛwɔ wɔn a ayɛ ahoboa wɔn a ayɛ prepare sɛ awurade ɛɛba na afei ɛpɛ sɛ ɛkɔsi anokwan no wɔn nti ne nyame ma na nyankopɔn ɛsoma no ama no aba nyame ɛnyɛ wɔn nyɛ sɛ bi a wɔba wiase bi anaa bi a ɔba keka ankasa but nkɔfoɔ bi a wɔn ayɛ ahoboa wɔn aboa wɔn ho ama awurade wɔn nti na awurade ɛsoma no ama no aba na wɔn ayɛ ready ɔbɛbɛki wɔn ready sɛ afei deɛ awurade wɔba tutu bɛn ntini bɔ bom na afei obiara gyina ayɛ alert sɛ afei deɛ bibi bɛsi wɔ wiase ɛna nyame mɛma obiara ankasa aba na ɔmma mmerɛ biara sɛ bi a ɔba kɔ to mfuro sɛ bi a ade a ɛsisi saa daa bi ade a ɛba prɛko pɛ na onyankopɔn anim ɛpɛrɛ a ɔbɛma saa nipa no aba ankasa hallelujah na nipa na meka na nwa asɛm nso no ɛyɛ ɔbaa na ɛbɛwo no yɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɛbɛwo no ankasa na ɔbɛfiri amaaman mu ɔbɛyɛ amaaman mu ni ankasa a ɔnyɛ israel ni ɛbɛka me nyinaa ɛpɛ sɛ mede ka atwe mu ɔnyɛ ɛresi yie ɔbɛyɛ amaaman mu ni ankasa na ɔbaa ɛna ɛbɛwo no ankasa na ansa na bɛsɛ ne dwumadi ase no awurade asɛm ɛba ne nkyɛn onyankopɔn asɛm ɛbɛba ne nkyɛn sɛ onyankopɔn yɛ daa no sɛ nyame asɛm baa mose nkyɛn nyame asɛm ɛbaa samuel nkyɛn awurade asɛm ɛbaa paul nkyɛn awurade asɛm ɛbaa abraham nkyɛn ɔno nso nyame asɛm ɛbaa ne nkyɛn sɛna wɔyɛɛ john no pɛpɛɛpɛ awurade asɛm ɛbaa john nkyɛn nyame kasa kyerɛɛ john nsa na john ɛhyɛ ase ankasa na nyame ebie n'ani ɛwɔ nneɛma bi a wɔde kan ne adiifoɔ no aka ankasa deɛ bɛyɛ ɛho ɔno nso nyame asɛm ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛba ne nkyɛn na onyankopɔn adi kan nyankopɔn ɛwɔ din a ɔde bɛfrɛ saa nipa no onyankopɔn ɛwɔ din a ɔde bɛfrɛ saa nipa no na wɔbɛ wiase ɔbɛba bɛtena saa ase wɔ esu ankasa nipa deɛ ani bɛhu no yɛbɛtena no mu asɛm ankasa na adiifoɔ no ankasa nyame de edin a nyame no ara de bɛfrɛ no ankasa ɛma adiifoɔ no twerɛ ho asɛm ato wɔn sɛ ɔba a edin sɛ na nyame de bɛfrɛ no ankasa na afei ɔba bɛgya awurade a ɔba no adi ɔba bɛgya awurade a yɛatwerɛ ne ho asɛm ɛwɔ Bible mu nankasa deɛ bɛyɛ adi awurade a yɛatwerɛ ne ho asɛm ɛwɔ twerɛ kronkron no ɔna ɔba bɛgya n'adi ankasa ɛna wiase nyame nti na wɔba ankasa ne mmom twerɛ kronkron nyankopɔn no ɛna ɔba bɛgya n'adi bɛyɛ adie na yɛatwerɛ ne ho asɛm nso atoɔ na ɔba bɛbie nkurɔfoɔ bi a yɛatwerɛ ɔmo ho asɛm nso ayɛ dɛ bɛyɛ ato wɔ ani ankasa nkurɔfoɔ bi a yɛatwerɛ ɔmo ho asɛm ato wɔ Bible mu sɛ awie bere wɔn mɛtumi ayɛ ahoboa ama nyame no wɔn nti na awurade yɛ dɛ bɛyɛ ɛba hallelujah nti nneɛma no yɛ mmiɛnsa onyankopɔn na yɛatwerɛ ne ho asɛm wɔ Bible mu na yɛde ne ho adanseɛ wɔ wiase yi mu no ɔna ɛsoma ama no aba na ɔno nso yɛatwerɛ ne ho asɛm ankasa ɛwɔ Bible ankasa mu na nkurɔfoɔ nso a wɔn bɛtumi agye asɛm no nso no yɛatwerɛ ɔmo asɛm nso yɛ dɛ bɛyɛ ɛwɔ Bible ankasa mu amen na ade baako a yɛde kan te aseɛ no sɛ ɔba a ɔbɛka wɔ soro asɛm kyɛ sɛ ɔba a ne ba bere no ɔba ankasa a ɔbɛka yɛ wɔ soro nsɛm nneɛma bi a kyɛ sɛ onyankopɔn no ankasa abɔ ne tirim na sɛ nyankopɔn
Send us a sea, Abia, and among me A2, and among a radio 2, Uncle Sap. And then I was saying, Mema, Uncle Cia. I can't was them not at our reason, some so. But I never be over here, Sanction, be a deep one of a church and once a little one Uncle Sap. That's a poor, rather so a day balance. No, I've done a dear children, Yamma Uncle Sap. Though the need here, but group would be an Amia or money Uncle Sano. How many don't say of the mention here a buy because Homunti and a rather Emmanuel the bay Abba. Hallelujah. Now, I never quite a woman said, one my brown on one open. I never been on one open and Ancasan and war banker. No more open a mabre. There's a brand new one as I already saw Oban and Casa, O Sanyabano. Sabran on Yamabana on one side the bay Abba. And one man on one bread. Not to open open to Medias last year. I never brought no one pen and on one as I do Medias yet. I never brought no one pen on one as I do baby Uncle Sap. I did one of the guy at that chair, and the many answer the bay at home. Ha, now they are going to say, Oba, Homo and Pat when I'm up for Assam. And now woman and Americans will be an Omo, Homatin and one some, Homatin and one some of the but Omo Unipa the bay, Omo Oye. And I want to was and go over Pono. Homer Jetson, Homer better Jetson Uncle Sap. But open up your media so or bound your meeting. Yamin Amana Bankersa, and rather than Elsman Amanaba. No, what the encrusted me about what the encrusted be, and an air bankersa. And it's open your Yankersa. And I want you to know what you know upon one cancer, because upon your upon the bay, the team. Hallelujah. Many person never be no Belisi. On any person, never be no Belisi. In an answer any super. If you ever see an idea, or Papa will not be who wants a man to say, Ewu, or Pa will be Matthew and a Radiaba, or Pa will be Matthew. Now on pound one, some never on the corn one of them. You must Sambia, I did want a kind and on the other bay, a bank of some. Now, on my bad, some lady and I did want to come once much worry. I tell almost my about worry. One my bad, some pan or the Banancasano. Let the cash on come out bay at work. I don't know why I said, no, come out to her. I know we are the best years, second one, some fire the bay at one can stop. And of course, you and a bear, a baby, I just said, any band to swim and Obaba. Obaba, a brand new band to swim. So there are a brand new band to swim. One also a brand new band to swim, also bear a pepper. Now, so there are the band by any Chiama almost yes, you want. Some also know by any Chiama almost yes, you want can stop. Because Obaba, I'll be the king power, or my prepared ready, Uncle Sap. Amen. Hallelujah. Now, I brought the Bepano, and I bring a man on the Yapano. Sabra on yesterday, the actual Bible piano. Now, Shema. Now, the extreme comes upon a kind of piano. I pay the BI at the bay. Amen. Amen. Okay. Now, I never could be your best. You can want to say, Yame about Nemkua, and I am about Nema, and I am called for. I do not see one of them as some Banancaso. If it's one of some no. And in a point, to be about Nema, Omo, no Musuancasa, I didn't as in a sword because on the way the bay or some Ancasa. Yes, I remember a man who advanced when I'm in the baby who advanced here. And any part didn't want balance here. No, when I'm upon one, when I'm upon Janua, but didn't want balance Yancasa. Yamakin and go for Agnes in the so. Said you way and Ancasa, we are, and I'm a bancasa. I want to for a Bihunancasa. Okay, I'm said. They make me never be here. Obanusua. So Obaya scripture identify prophets. That's only Papia. Tracon one at the be said, when I'm in the past. So Tracon one, but then be said, when I made the bay, me part of Namencha the bay, a buy. That's Obia, no one's here. No one's doing a me piano. Clear some any idea. Why the bay, or him one cancer. Obia, no one's here, no other piano. Or when said, Yamina be Bianca, been a may piano. Yachina wants some Bible. And after two, Yamina many Patmina and Yasia, and Umumu, I want us among us idea bay. It is not say I can't want some that wouldn't know about. Yamma to light not to us and Paloso. A man, I want to born said, when Yamin can hold the bay, ask them. Amen. Oh, my own one, team. No more about when I go for Ancasa, the team. Okay, now I never acquire any country as a medical can say, I would hear a commission upon a can say, the man one can stop. Now, answer, if I go by a boom. Now, did it can, any country as the medical say,
bibia ba bibia na o se de eya dia share kronkron de be ema bibia no eya dia what share kronkron ma na anyi ebeye international message just ebeye wi asante ni nyina asemwa anya enkofo bi dia memo ebibi ase obi bia wa ya ho boa bia na be batra se nyangopon anim omo a aya ho boa yenya ngo mo mewi ase no nyame no se enne beba e tena ase ni atie asempa we ni kan anti ase ase ni hu nyame sa ni ndimi se nyangopon de be anim onyam se wo maame kura wonyankwa wara yanga sana wo yakoda no na nyame ni ema obe de be obawo na nyame onim de obato so onu so ye PhD na onim angasa onu so be ya kent angasa yenya ngo mewi ase kura no nyangopon de be oni wangasa and I want to ask any one on so I want to ask any kai e go see a train na me kamunsem from the first generation up to the last generation no e munsem yo nyangopon ya de be wakangasa na obeye ne mabebre oye wie pa afeta no ba on delay bio e bia ntimi nya me kwa bio because afedie bibia no kan so be bia no ya de be ewi na makanse so oba ewo nyangopon adi Jerusalem bi ne be fe no amen. Okay, you better call Bible. Makanse nyangopon asem ebeba na nche na awade de emse ho nsem a Bible mo donso ba ne be e bobo kakra so na nyame ma ho kwai a ebetimi aboaye odifo Isaiah 40 na Isaiah nko na kan na ho nsem oba pele awade ba oba pe no awade ba je ono di awade ba oba na awade ba nkasa sana nkomshepon atue ne ho nsem to ho na anya Ghana sem anya African sem but ebe we yes dantly nyina semwa because Rwadi on Ghana Rwadi ma Togo on mother home no ma African because ebe we yes yanga sa and we nyango pon no ebe ya anwode ne sancheni yanga sa ama nkra sem no di asuma na ko ba bia so that di bon edi ka ehunu ehun asem etrere to wona yanga sa mama enkai Isaiah chapter Isaiah 1 comfort the cat manto obiam and ebe use King James version no King James version bia obu King James version and na ebe se use tin eye na atime so na translations no ya ko so mo hu na ebe no aye debe ewo ho hallelujah the tree what the Bible can can but that ko bia ampa King James version ya debe nka ho na atimi aye debe aboa se yeko ade ba kwa de me kaza na se bia yeko Nigeria se yeko nyamensem a tri Bible no untimi fanka nyamensem o meboa wana abegen ka but we the King James version na say English Bible there once and international language ana we so King James version say original tone rather than kasa no mu ansem ana other versions be one so o ma paraphrase no o me yeso me na simple English am obi admit as na ma ne me dia asasa wo mu ankasa to be am one so be na King James version bi. Okay, ma menkai John dia na empambra na eduru forana second forana na ma use King James version ni aboa was am say no dia mo de kai asen wasema munim da bakakra Isaiah 40 monye chile me mayore munyango pona wasie monka abodo samche Jerusalem moma ka se yense na kudi yansa sa odenen fomuso ache sa ne boni nyina ho wanye ruade nsem mo ho obi ne tia mo se moma ruade kwan esra so montene anya montene anya pradara so tempon e ma ye nyango pon o ma mo hwe nyina so o me na me pon ne kokuo nyina se na dia aya afuafu no enya asaseta na monti monka enya tron na awurade ni mu onyam ebeyi ne ho adi na honam nyina abonu ahunu ebi se awurade ana na aka ani be se tiam o se men tiam o se honam nyina to se ewura na ne papa nyina to se ewura gai ne ewura twam na awurade ewu fa so ampa ọman no eye wura amen wura gyan ehuru twam na yinyan gopon asem etimoda emsa se nso eye nipa edikai erabi ebe wi asidi kan anka san bi diga kan so obi metiem and a prophetic voice wontimi anka se bia wi na wi anka sa
ban ene na ya tie mu no na atie mu so obi ba ene jo ba ya no nyame ka tie na se ne ho asem ya kira ha si yangasa wade asem ba ne nche o esle so no ono so ba ya no ampa o kan mi za na ho asem na o kan ne ho asem so obi na chi ba na nkasa mi ba ko ye de be o bai ana vindicate no ana kire nyame na soma no ngade o kan ne ye de be ebe mu ana kire nyame na soma no ngasa obi su baba ono baka se wade ba na ni mo nyama ngasa mu di obeka na bebem ebesi ana ba kire se nipa nyame na soma no ana be show se nyame na soma nipa no don ba ya no wo su obi di machi ba ngasa nche di oba wona soma me wa bampo osa wona no wa kan wasam sa no wasam nko an wa kan ngasa anche bia ana do kan wasam ye de be e ba ye ana vindicate e kire se John asem wo kan no na nya na asem woni mo nyango pon de be asem wa na odifo Isaiah komisheni Isaiah no nyame de John wasem ma no na odi Awurade nipa to sumenu odi nipa edi kan wasem e ma no sanya me kuro ya wona me ye som no ngasa no so no odi osmafo a oto sumenu anase Awurade bofo a obedi na nima ngasa na fe wa beda nipa na di no so no odi wasem so ye de be e ma no eni odi fo ko no na sa kan Awurade Yesu nipa to sumenu ngasa ho de be asem amen obi an tuna je mra say na asema ya kan no efa obi ya ho asema ya kan de anya obi na dwene modo ana obi ahunya no se hunya wo ye se wa be ba se hunya wo se wa hunya wo ta ma ya de be aso ene wo po mpo ene wo ene de wo pa na abenya amen ne mo nya me so wo ye no ene so obra nwa se onyango pon de be anim obi an tuna je mra de kan no so yie okay am say Oma yanko second forum na ne dia no so. Aha. Okay, English version no. I say, "Oh Zion, that bring good tidings. Get thee up into the high mountain. Oh Jerusalem, that bringeth good tidings. Lift up thy voice with strength. Lift it up. Be not afraid. Say unto the cities of Judah, behold your God." Hallelujah. And I could see 11, but many guys was okay. I be see 11 ho. I'm more than an answer. When you say, did you can more than English in Yakano? Oh, be better moon. One we use in this version. The person of English Bible put on. Hallelujah. The better crabby. One more, but I'm running my idea. Yet was I'm more use in this version, more money money idea. One of us said, "Oh, some who old woman, dear. I'm we ain't just been a year so. Aha. Oh, Zion, that bring good tidings. Get thee up into the high mountain. Oh, Jerusalem, that bring us good tidings. Lift up thy voice with strength. Lift it up. Be not afraid. Say unto the cities of Judah, behold your God. Hallelujah. One said, sign is okay, we are sign is war. Exclamation mark the sign. I will say, and you know, some moments I don't know. Say a room. Oh, little kind. Someone, king in a miracle to make me more. Hallelujah. But I'm more many markana, enter. So, and Casadia. Ana san no so wadi ya de be eka san de yana se broni etre bi se we be na so we san bi sia interjection yana wadi ya de be eka ene e fe na entie mo de samoti asie e bi ya bi o mo bi no atie mo problem oh so na o ka o na ni bi ya de be asi ana bi asem bi ya wo yi na o na di bi ya de be asi na e show angansa ki na ampa no ama Wampa orun so anya debe ama endina ma mini na ira mini o na ayira gansa hallelujah na kina gansa the translation yi se ka kini basa translate from original na mo nya e mo ya de aka se kini basa translate ya se da tie ni oh Jerusalem ka kwanse on so obi apiti na o ba mbo frem ya kana wan sem na achiro no oh Jerusalem so mo ti ansie hallelujah. Some young son, I'm with a boamo. Obi a pitin ba. Ya kana once much no. And go Bobby Bua, I'm here at the Pangansa. Now, I just empire, Eba. 2 years. Oh, Zion, just and Baba. Come up, corner shop.
hallelujah mu san de mbese me medika mbese me ba pom yena me kina so church mu aha enu me ka kan se twi no ampa o na nya de be ama amfa san no so ama san wo de ya kire san wo de ya kire ana o so de ya de be e kire ana we so twi no so aye no okay bi ni ye no sempakafo ene nkanya hwe die but enye o sempakafo e zan ya wo de asempa ba wo de asempa ya de be eba hallelujah aye me se zan ya wo de asempa ya de be eba oh zan ya wo de asempa ba on obi bi ba oh zan ya wo de asempa ba ko bi pa so no so oh Jerusalem wo de asempa ba pa wo de ma wo pa wo de ma wo de so maso mensro you don't go say mo nya go Paul o nie hallelujah yes obi bi ni one bank answer ana when you born so ana ya kana one smile there be atire wo ana wo say ko bi boy there be e from no so pa wo de ma wo so pa wo de there be ma wo so maso mensro answer you don't go say mo nya go Paul o nie ana de sin no man use there be sign no amen money me adino I say what wanna say there okay machomonta say aha sa ape adina message bia e monta news version no ya kwanza de dikaro ya kana wansam atire odifo azaya ya kana wansam ankansa ani ama no sign onwo so obi ba ne bia as school master bia oba ne bia na koda na okuta mata ne book ani ama wo sign be so so okuta mata ne book pa na no sama mata ne ye de be eba and they want to go home no pet and what see mu just a flip na ngopon adi san se mo na ma za no and what see na kwaya also pass here the be atwere to one cancer and no oh na ya odi asem baba ko bi pa ko no so oh Jerusalem baba pa wodi ma woni so maso mensro student closer mo hwe mo nya ngopon no onie eni bi samo ana sa arahosem odi pone de eni na tie mu ana so de araho na tie mu amen enti yewo afana me ba so ohun no onyankopon ba mbo frame ono so e ba de be mbo frame ana ohun no so wo ba na okura sampa bi no de e ba ana asen so no enya Jerusalem a wodi asempa e ba montie ne yie e Jerusalem a wodi asempa e de be e ba akoye se obi a wodi sika ba ebi a so for most wodi sika ba someone who anya wodi sika e ba Jerusalem a wodi asempa e ba wodi ba just remember so yie dedi ka no ye won se okodina be pono so a otuna ni a ede be na obehunu so okodina akia be pono so a obehunu ni e be enkuro ene okodina be pono so a obehunu enkuro na nkuro ni ada be egu ho enkuro me kan wan samankansa be pono so e wadi a kire be po enye be po onganse ko be pono so be po from high mountain enye be pon ketengeti bi o enye asma ye kan enye asam ketuwa bi o seni baba esen sie dia modi ase no edomo ebe bi asem o ye tie no enye asam ketuwa o hallelujah ko tina be pono so na tie mu na ti bi dan ko se mo hwe na nkasa dia be woni mu nya go pono o na eba na nkasa amen okay so ko tina be pono so a obo hu nkuro no wan ka se bia ka kire Israel nkuro ne mo ka kire dia be Juda nkuro yenti o ka se Juda nkuro ma kire ma kire na boa mo one mun me se Juda ni Israel de ba akọ ma adem tin na waja Israel wan kasa ya wo Efraim asefo o nyina ya ba akọ wan kasa but Juda na ya de be ahoboa Israel nya ahoboa me ka hu mu asemu hallelujah we eba tun agina Commento 25 yebenya oman mi enu wan kasa Juda and Israel, women and I are my back. Women and I share the same border. Women and I can say, and Baba Quangasa, and Baba was one woman cassa. But I could go to move, Marco, dear bay, Ham Wangasa. And you win, and a young upon was said, Juda and I, dear bay, I hope one. No, only the young upon here, dear bay, ever. And all better than the air, dear bay, actually, no. Amen. Now, because I'm in fact, the country that one some more, I'm why, and the video, you know. Ese me ka ma mo ho ayiga ka no me ba na so ba da nyene amen ana be pono so a economy si o ngo gina so no
and also Mabaso, I may tremble kakara ti aboamo. That's our so in wadi. Obi na be person ntimi na de ehinta. Obi e o rather say ekuro go person na de ehinta. Then oyi ni wadi a obi ya be ho no. And you and oyi ni wadi nso a people be de be ekono ma anya asam de be asam kan sie ananya asam kan sie. High mountain, high table asam gatua. High table, kochina be pa ekuro no so. Ade no di on ka say kochina be pa ekuro no so. Kochina be pa ekuro no so. Go up on the high mountain. Prophet no ni be pon na waka ho asem no. Ana de yeka tena no so no sini be pon na yeka ho de be asem no. Obi anta de ma asem na ye ntra kire na tini aboa mo. Amen. Oroba ante bia asem no ekoso no ye bewu bumpa yi am wodi ka wanya mo de be enti asie. Eni be pon no eno so e wo meaning. Ne mo de meaning di ka na se oyi ni ho de be adi. Oyi ni ho de ahome umma bia kina bia we oye de be. Ojina. Amen. Amen. Okay. And after two, was it Jerusalem or what the Asempaba? Jerusalem or what the Asempaba? Aha. Adeba when the Asians, Oyanopon Casano, Williams of Four. Yamian the Papa Yipa. There were also Jerusalem. And were having Jerusalem. And you were at Jerusalem. And you were Jerusalem or the Asempaba or the Ba. Someone is her. There was Jerusalem or the Asempaba. Brinka. So what said Abaya, and the man said Jerusalem Yana Waka. Also, why I see Jerusalem one, and I was so as Jerusalem one. No more treasure, dear Yohan, dear what yes, empire there be Ebba. And no one knows, oh, then all yes and Papa. So what did back? I know what yes and Pebble. And there be an amount of one who didn't want. That's what Obisu Jerusalem. Obisu Jerusalem, yeah. So was what Jerusalem, you was what one event, so Israel. You will craft in Jerusalem or capital town of Israel. Was it that good way? And that's what was Jerusalem and Gaza. And a proper say, proper nature said, there was Jerusalem or what yes empire there be ever. Amen. What else here? And the time is them we at the set. Van Sebia. That's a part here. Part in your hand. So far, and a doctor and a teacher. So part in the door, baby. Oh, and near part you know. Oh, sorry. That's what one got. That's all in slot top house that dear Palmampo. Over some point your hand. At the Mampona, and as and the Mamponia said, Mamponia back one got. A Dawson. Son of Jerusalem to the end of the bay. There were also Jerusalem. And there was a Jerusalem and Gaza. And there was Jerusalem or the Empire the bay. Epa. Aha. The already got the cape. I already got the cape. Ever. One of the neighbor. And the man actually was special. Bring up good news. And now, as I say, Jerusalem, I want to some papa. Mummy and I am Jerusalem, I want to some empire the bay. Epa. Yeah, what Jerusalem was on. Did the guy at your hand? Those who know at your hand. And at your hand. The Odias Empire, the bay. Epa. Aha. And it's one woman, sir. One half foreign. One not a bit about the name in TV because they are so big Jerusalem. Now, watch them one. Now, what's wrong with that? I'm going to put him down, sir. Jerusalem, we are Gasana. In a new cruise, and then you could be on now. A children about now. Is it a one question? Now, when the I was in Jerusalem. And dinner, Soko Bible more. And by Mechanon once and near the Abuamo. Soko Bible no more. And what they say, I will see a mamma and make it to Jerusalem. So, Yana Jerusalem, then I don't want them. We are what Yana Waka, and what the answer was good. But so when animals were to catch them, was it and the Paul of our church more, and then Mezamekan was them, but after they make and I may be more Nika. Na ma to bo asa pa na akoma akoma chire mu asa na mo tama de ba ti ase e na me di bie mu oni agwa se ka bia so mo wa so me sa me ndaka ahia se uka na ahia se obi ka de wo he se mo ti ase se ne ka ya ba akodi ya umusa ana bobusa ne mo de he bens na ana de wo he triplet na se wo mu yi Jerusalem de he osoro de ana sa da so de ana de wo he ana prophetess oh Jerusalem that bring us good tidings. That bring out good news. Bring out good news. Bring out good news. Bring out good news.
ha no so obi nyame ncha na eba ana okura nyame ngoma san bi eso si nyame na de be asoma no amen sadi ya won so ebia nyame ni pa ya apam ni nyame ka je ni pa se ensuo mu na mu se nyankonto bi ada wie mu ankasa eso se me mfa nsuo amasa asi ankasa eni wu pa na na msango pompa nsuo amasa asi ave ya nyame ni kan wansem onyame kan ni na tire no o tire ne ono nyame ya wo pa no ana fe o sa tire no ma ya oya ho po ankasa ana o tire ne de oba ba da awade ya oba na ankasa nso de ebe adi ana mpo frem wo no nsuo oba ana o tie mu wo no ankasa oh Zion bi asem baba ko bi boy krom no so ko bi boy krom no so oh Jerusalem o bi asem baba fa hode ma wo ne so ma so menso Sudan Francis mo yɛ mo nyango pon no de be oni na menso no so no ana so machiri hallelujah mo ne so o kan se bebre no a e wo ankasa eni Jerusalem o de asem baba na be mo na ha ma mo na mo te no ase eni obi kan obi nkyere mu yie ese Jerusalem asempa ese obi so Jerusalem ankasa wo de wo hin ansa na wo se de o de asempa ye de be e ba no amen mana medical church catch you dan go say monhwe mo nyango pon no oni behold you are God I say prophet na kan what catch you o mo si wo mo se o mo nyango pon de be oni o ka say mo nyango pon ni o si wo mo se mo nyango pon no oni o ma kan wansem say yerade ba gasa na we ba pa ne rade ya de be Jerusalem ba pa ne rade ya de be oba ana ne ni born so was hallelujah ni je sam o de ni ede na eba ni je na o de ba gasa go ja be pon so mo bia hu gasa na o de tiamu o de tiamu den pa men sro gasa amen ese ya do dia yan so enya se mo enya se no dia ne dia hen okay hallelujah apenso o se ma won so lift up that voice means message munim sa de enkrasem asam na dia soma wa na de ba no o se fa agogo duro ma won so maso mensuro akwase wa se ya ne bia obedi ma ki ka sa obi abase no dia na oyi so look at ensuro kasa what kasa ni kasa somne kasa mensuro kasa nipa ne ho asam kasa ekura fewdie o nipa ne ho asam ekura fewdie ye betete ten no betete ten bebre ba fu ne nimtia ye beka so odi fotorofo onvinya mi ankasa e na ada asam ankasa wo mensuro ankasa wo de Sweden go so omunya pon de be oni hallelujah and the voice of Jerusalem nkra asam no di finya me enche ba no ne nkra asam odi finya me enche ba no ene wono ankasa de be na asam na onyankopɔn ba wo ba na ankasa no ana wo soma na ma na beta ne ba na ankasa de be adie amen samu tiedie obi antena de na say you na asama ya kana ubi aze kokora no wan so na me biu wa wate that's my yakin anya bidia aze bodia anya asande rugi ase dia anya Ghana bodia wiase nyina de be adia shalom so mama wo senchene ba ko finya me ho asama me kan nyame nche na ba sa asampa we anya wiase nyina anya advance Ghana bodia na edom ebedi chiro kreato edom didam pem eba sorry e wa wie mama nyame ankasa amen ose ma wone so wo de be pa ahode ma wo de be pa ahode ye de be ma wone so nsuro ade no se mensuro be not afraid mensuro de won so ba na o ka tire wo mo so ni me say efrema no e be di ho fe so mo ni me efrema na me kan ene de wo hen hallelujah somebody got him and said I want to 12 times ebusunya ko du mienu ankasa ana omane mo paaye ankasa no David ebusunya na ankasa no omane Juda fo na ankasa yango pon ka se obi obeso osum no bia no onko Jerusalem ankasa Israel ko no
na nkwasi obi no di nkwasi asem na na ka nwa asem na ma ahini mu paaye van se bia busua kodu no omo de omo anko angasa de nyame ga so omo nko omo nya de be omo anko Jerusalem angasa na duda nko an ko wangasa eno duda nko na nya han eni omo anko Nyankopɔn to omo nyina agu na chi Nyankopɔn ya de be omo nyina akɔ de be esumu sana we so tie ye sana we so ya de be etie ema ne mienu honhom ma na se bo hye ma ne mienu angasa ma na ebi ni bedi nkwasi asem ebi ni bedi nkwasi asem Nyankopɔn asem angasa ho na ebi ni so ya de be ehu Nyankopɔn angasa na kwan angasa na ena me je se Efraim ma ne nie 10 tribes no Joseph abusua no Joseph abusua no pa mienu no edin ya de ma abusua ba akɔ no Efraim ma ana Joseph abusua sana ne de fra abusua kodu no ana abusua mienu no so no edin na de fra omo so ne de ba Juda abusua angasa eno Juda abusua nkwa na edo awurade omo nkwa na suro awurade angasa na sana be si o wie bere mu amen sɛdeɛ Jerusalem we anya honam Jerusalem no sana Juda we nso nya honam de ba Juda hallelujah Mọdwene wɔ so mu tie ni yie die afei ka tro sɛ apemu da ba wo ni san yɛ twatoɔ ma se di ɔbaba ba da Nyankopɔn adi no nyame di kuro ni ne bɛyɛ da bɛyɛ ɛbɛfɛ no kuro bɛyɛ na ɔyɛ so Jerusalem anasa so Jerusalem ha aha ɔyɛ dɛ ɔde asɛmpa yɛ dɛ bɛyɛ ɛba ɛnyɛ wei na de asɛmpa bɛba na deɛ ɔso no Emma sa so we so ene wo maame meba no so ene we so die ene so Israel capital town Jerusalem kuro na ekle Jerusalem ene wa sa so we so asema wo ka ne nkrasem wa de ama na so meka no e wa so yi ni hu adie na obi ya de be ehu no wo pu no wapu nyame hallelujah wo pu no wapu die be nyame o se mensuro na yasa ahudi na ohone nyimfiri o anya se bia Jerusalem osu asem a obeka no anya asem na obeka ne asem o nsuo hu wonchoma adwene mara se anya asem a obeka no ene ehu ana asem na de osuo se emmemmem na odibɔ no kasa odibɔ nim so obnyame nche na eba ba enipa ho no so obnyame nche na ede be eba na se yehu so obnyame nche na eba ade be na ebe no hallelujah so obi yehu se so abɔbɔ ne kɔɔ Sodom no na Sodom fo ɛho sɛ ɔmo nyame nkyɛn na ba ne bɛ na Sodom fo de yɛ wɔ mo sama ho saa yɛ sɛ ɔmo ani bɛfira ɛwɔ ne ho na ɔmo ani bɛfira wɔ ne ho no bɛkasa tia no bɛbu n'anim tia ɔmo bɛtaa no ɔmo kasa ɔma ne ho so ɛyɛ big claiming ɛwɔ de ɛso no do nipa na ɔkasa yɛ atwere ho asɛm wɔ Bible mu sɛ ɛso paa saa na ɔmo bɛka ɛyɛ big claiming ɛna ade afɛ no high mountain ɛyɛ high mountain bipo a etwa so koraa bipo a ela o de sembo bebere nu a ho na ka se ko gyina bipo a ekora mo so a ko gyina ha mountain so abakɔ de yɛn so die ɛwa ya da bai etwa so che we ɛyɛ big claim is a claim bi a so a etwa so angasa ɛyɛ asɛm bi a just ɛso na wɔn mo na yɛatwerɛ mo ho asɛm wɔ Bible mu no wɔn ya tiri Nyankopɔn ma odiyifoɔ ne ho sɛ wɔn ya homboa no wɔn na ba de ne claim na ya da bɛ adie amen ɔsɛ mɛ nsuo si da nkuro sɛ mɔnhwɛ ɔsɛ mɔnya da bɛ behold you are God mɔhwɛ mo Nyankopɔn no wɔn na ɛba no ɔnie okura nwoma bi na ɛba ɛne science a ɛkyerɛ sɛ Awurade ba no Yuda bɛyɛ da bɛ ɔbɛhu ohun pa a yɛdi wɔn ɛyɛ rapture asɛm yɛ biabia so no ankasa no die edi ho ya die be rapture ohwim die edi ho ya rapture amen ena woto aso ase ena odi po no ohun saasan we nyina wiye no afọ kan na hwɛ Awurade Nyankopɔn de tumi kɛseɛ bɛba Awurade de tumi kɛseɛ paa bɛba sa prophet we nya popular san kom hye we sɛ enya wie ma hyɛ a Awurade Nyankopɔn de ensa paa atene ensa ɛden paa bɛba na ba open na katu yaka ne ho na katu yaka ne ho ankansa oba ba ye ne nyankuo amen enua ne ntena Awurade yɛ de bɛ ɛba mama obia ama de mra ase na sɛ de bia yɛ kɔbɔ nten a ne yɛ ka Jerusalem asɛmpa na wɔn ho de wo ka akosie nya sɛ bia wo ka bia wɔn ho de wo kyerɛ sɛ Jerusalem de he wo na wɔtene ho sɛ ɛso Jerusalem de asɛmpa ba
ɛna so wɔ so Jerusalem ɛna so na asase Jerusalem ankasa na deɛ ɔde asɛmpa ba na deɛ ɔba pɛ ne Awurade ba yɛka sɛ biribi yɛ bringa mɛkyerɛ mu yie bringa yɛwɔ sɛ obi de biribi ba ɛna biribi a de biribi yɛ dɛ bɛɛ ɛba sɛ mo ho ne saa deɛ biribi wɔ hɔ a book bi yɛ wɔde ba ɔnyɛ the bringa of book sɛ mo te aseɛ ɔmfa book ma yɛka sɛ obi de biribi ba a obi a ɔba a biribi ka ne ho ba example na sɛ mesa de example bi sɛ kan evan sɛ ha sɛ esi a esum ba asi a na wɔsɔ kanea no a kanea no de han bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛba yɛ sɛ kanea no de han na yɛ dɛ bɛyɛ ɛba ɛnyɛ de han na ɛbɔ o ɛde han yɛ deɛ bɛyɛ ɛba ɛna sɛ man sɛ bi a sɛ udum kanea no nso a kanea no dum a ɛde deɛ na ɛba esum ba amen biribi a de biribi yɛ dɛ bɛyɛ ɛba amen amen awo sɛ ɛka ɔba a ɛde deɛ na yɛ na de ba akɔyɛni baba ɛde awerɛhoɔ ne deɛ na ɛba ɛde sum ba ne ɛmfa yɛ ahoma sɛ biribi wɔ hɔ a by all means ɛba a wɔsɛ wɔba saa na mɛsɛ mɛkyerɛ o sɛ biribi yɛ bringa biribi yɛ ba a wɔbɛba nso wɔbɛba nkansa amen muhu ne deɛ moate aseɛ deɛ mote aseɛ hallelujah nti sɛ ɛka sɛ Jerusalem yɛ bringa yɛ sɛ ɔba pɛ Awurade bɛba wɔba pɛ Awurade bɛba wɔyɛ bringa yɛ sɛ ɔde nyame na ɛdɛ bɛba example no sɛ bɔne de nyame abufuo ba sɛ mo ho bɔne woyɛ bɔne a ɛdeɛ ne ana ɛba abufuo ɛsɛ de wei na ɛba bɔne ɛde wei na ɛdɛ bɛyɛ ɛba bɔne de abufuo ba Jerusalem de Awurade ba wɔsɛ Jerusalem wɔde asɛmpa ba woba pɛ Awurade bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛba ɔba pɛ Awurade bɛba ɔyɛ bringa amen yɛwɔ bringa menim sɛ akyire mesɛ mebɔ bɔ so a kana pɛtumi ɛboa mo na wɔtumi ahwɛ ne yie enti na wɔ sɛ wode asɛmpa yɛ dɛ bɛyɛ ɛba na wɔ se Zion wɔ sɛ Zion ne Jerusalem ne nyinaa yɛ ade korɔ Jerusalem akɔyɛ ɛyɛ kuro ɛna Zion no nso akɔyɛ bepɔ nti akɔyɛ sɛ atwea ne bepɔ obi na kasa mekɔ atwea ba na wokɔ bia wokɔ mountains obi na kasa mekɔ mountains na wokɔ deɛ bɛyɛ atwea amen akɔ sɛ waka sɛ bi a obi de frempɔn na obi sa ɔde manson anaasɛ mo ho ne saa na aka sɛ o frempɔn o bra o manson dɛna woyɛ ɛyɛ adeɛ baako ekuro ne bɛpɔ ekuro no ankasa Jerusalem ankasa ne bɛpɔ Awurade bɛtena so ɛna kuro no ankasa ne nyinaa yɛ baako wontumi nsɛpɛrɛti ankasa ɛni ankasa o Zion wɔde asɛm papa ɛni ti sɛm amen na mene mo nka Isaiah 41 hɔ because ɛmɛ na makɔ ama menka ho asɛm na wei no mabɔbɔ so enti na yɛhu sɛ Jerusalem de asɛmpa bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛba na ɔde asɛmpa ba no ɛde asɛmpa yɛ dɛ bɛyɛ ɛba amen ɛni sɛ revelation no a odiifoɔ Isaiah nyaeɛ no obi a wɔ awie bere ma ɔnya saa revelation bia ntimi kɔhyia Awurade revelation na odiifoɔ no hu yɛ na onya no sɛ adeɛ wɔ bɛn ɔde asɛmpa na ɛba Jerusalem ɔde asɛmpa ba no wɔnie na wɔte yɛ maka sɛ kɔbepɔ no so kɔbepɔ ɛkɔm no so no saa revelation no obi a wanya saa adiyie no biara no ɔntumi nkɔ rapture ankasa saa ne ɛbɛsɛ akyerɛ wɔ amen afei yɛbɛsɔre ne yɛabɔ mpaeɛ afei ɛkasa kyerɛ mu dɛ ɛba ne ɛka Jerusalem asɛmpa a na afei moadwene wɔ sɛ bia wɔ so Jerusalem ɛnyɛ ɔnyɛ sɛ asase Jerusalem nipa ne nkaa sɛ wɔyɛ asase wɔ Jerusalem ɔnkaa sɛ wɔyɛ so Jerusalem ankasa ne mmom Jerusalem ɔde asɛmpa yɛ dɛ bɛɛ ɛba na sɛmpa Jerusalem ɔde asɛmpa ba no na sɛmpa nie ne voice ne message nie ne message ne nkrasɛm nie ɔde sɛe wɔsɛ Awurade yɛ dɛ bɛɛ ɔba yi sɛ ohu nipa ko a wɔyɛ sɛ ofi Nyame nkyɛn ne baeɛ asɛm sɛ ne so wɔnka wɔka wie paa deɛ ɛba nie that's so wɔnya saa revelation no wɔnya saa revelation no deɛ a na akɔyɛ sɛ deɛ ekuo bi na wɔjoin asɔre bi na wɔba nka saa ɛmoa wo yi sɛ ohu nipa ko nipa no yɛ dɛ bɛɛ ɛyɛ ka kyerɛ bi da nkuro sɛ hwɛ ma Onyankopɔn ɔnie ɔna ba bɛgyina Awurade ankasa deɛ pɛ akyi mama yɛn sɔre fida bi ne sɛ Nyankopɔn bɛma yɛn ho kwae afei yɛbiebie ni kakra kyerɛ mo ɛme paa afei ne bɛkɔ bɛfa ne maako yɛfa bɛpɔ yɛ ɛkɔm no ne yɛka ho asɛm ne yɛfa Juda ne yɛka ho asɛm ne yɛfa the voice of Jerusalem ne yɛka ho asɛm ankasa ne yɛfa Zion bring out good news
ni aka ho ade be sam tira na se ye be ka Juda ho asem ni aka Jerusalem odi asem papa na ho asem akire na be so ye ka ne the voice ne yankasa ana be de ntie ni so suro backbone the spiritual backing ni no aye se ni so suro na yankasa no ni ye ka ho asem yankasa na be so o se mo hwe mo Nyankopɔn ni nso no ni adani na di akire se de ye bie ni kakra akire afi wa di mo bie kakra no bi shia no bi ka se bi so bi so Jerusalem yes so bi so Jerusalem ye na so ya Musa na yiye samo de ne Jerusalem o so no ase na mo ka anya de wo Israel ho ase na mo ka nkasa ni ye ka Jerusalem o di asem papa de ne ba tie mo bi post wo na nkasa no ne mo ta ruade ya wo ba na nkasa de ne ho asem ne ye ka ye nka Jerusalem o so na nkasa ene ya woti pokuro anya nkwa ya de ne mo nkwa mo di nkasa Jerusalem ba ko twa mo no so ba twa mo nkasa ruade ni ho adi wo nkasa ene woni ho nkasa ya nsum nyame wo Jerusalem ho na mpam Jerusalem nkasa so ba sa wo tidi ya Jerusalem ba pe ruade be ba Jerusalem ye be tira sie ene so wa se kire ene de ruade bu fo be ba awon to so asa asem we pie mo no sa awon to so ni ntwam ene ruade aba nipa ya tia sie no amba de sa asem we sa nipa ya tia sie na be hu ruade nkasa nipa ya tia sie asem we be pie mo no na be wo sa ye enkom hye na ye kire mo nsem nkasa no sa awon to so no hu ruade so be pie nkasa awon to so no ene ruade be pie abufu aba hu bia na ba katatia hu bia be pie nkasa ene so di fon kire ho asem to ho ni be kasa tia untumi nya wo hwe ni be di akire untumi nya wo hwe nkasa wo mo be di akire akire mo asem to ho edom be story nkasa na mo sana nso nkasa anya Ghana dom anya Ghana anya Africa nkasa o mu da asem ya kana be di asia mo na mo sana nso because e san bia me de ama mo efi Nyankopɔn nkyɛn so edom be story nkasa edom be story yenya wo mo kwani atwa mo asem ya de be ato wo mo di nsɛm kwa wo mo nkasa wo mo di nsɛm mo nkasa Ewurade nya ne be hwe wo Ewurade nya yenko tu dwa ebia bia matu mo nkasa na sa wo ase na sa sempa na wakoma no okra nyina eni agyina nkasa na wo mo obra yi a ma udua nkasa die ba sɛ ne ba sɛ die ebe yi ne be yi nkasa die ba sɛ ne ba sɛ die ebe yi no ebe yi nkasa sa na di pon kan nkasa ayemponim ne de kyerɛ wo Ewurade obie ni mo yemu ebe kan was match so na fi ebubu mo nkasa wona oso ene asase e wo dia ye wo pa bia na wo yankansa Ewurade ni me se wo do be yi hu adi wo do be yi ni hu adi wasempa we mu ankansa o ma nko fo won sampa wo do won na wa de show sa wo bananka wo de ba tire wan kansa wo mo wani ankansa wo mo waso ankansa Ewurade empire se ma ho nkonko ne se wo nko afuema Ewurade ko so na po bibia sansa ebre we yam na wo pie wa hyebo wa tire ho asma to se I want to be more and invest more be possible no sabra no na wo bankansa oh was edano ye wo edadi fi mo nsanema ye wo afuo mo so mo pa ni bi ankansa mon kailo tire no wa tire we na dia to amaye so obi bi obewe so ba ti ono na kra nkwa no be fininsa and the kra be fininsa so ne nsa be kan mo edano na to no ba pa ba ko no je ba ko eda be yi wadie no eda na do no a wa fa ba ko no je ba ko ankansa bom pan ya sabrade ye wo be ja ne ho no ye radi enti bom pan ma na ye yi ankansa because woni do be ja ne ho ankansa ana woni do be pa no ankansa woni mo ba ji wadie kura enya wo ma ewi asie na radi emoja na kura enya mfom a wo ma me ye mo kura radi woni wo mo ankansa wo ye nyame ye sie de radi asie wi ankansa wa ba kura wi an wo ku atan kura Bompire Sabrade. So, but some go for the no appeal on crop when you are Sampayo. You know, and then I Sampayo to Angelsa. Now, said John, and it would give for a buy a child to our buy one maybe you and the buyer. Sana, run you listen at the bar, obese and maybe one calsa. Bompire Sabrade. Mango bonus are. And me not to him, I want to cream. Yes, good demon, and I have bompire. Amen.